Ache mo akwa Badom TV Badwam dwumade eso ede nyame asese nenso adechesroma fefe no asi ensubie de adidi kan no ayeyen kase ensam ne doso ne etodwa wo mu bi ya wo betie nie enua na commission hwe ya bato so obi ekwan wa wanya mfie dunwotwe ana wo bibi nti udin ne yenkrata mu wa bato mu kotwere udin na de yeye ni nyina ye de ebro wono ne nsem bi na no pay Mede browse Adom TV Badwam kase wo share live on Facebook/Adom TV Extra, Go TV 119, DSTV 280, ko YouTube Adom TV 2. Ye wo ho. Medidi afia amankwa tamaklo. Afia ni DMT said nsam nchiremu etie. Okai Kwe South Electoral Commission District Office Penia Wodano eden samahudo to Jaffa Nura edin chochoro na ekoso ewo ho nyame animu ni na network ne die. The teswo na eshopa nti enipa be 200 na wo hwe animu sanka obetimi register wo mo enu an de won wanya Adom TV etwaso Electoral Commission e de ababe tudwa se limited registration a ekoso ewo centers ahodo no esese hyase efi no nso ekopem no nsia enumre na nso no ene de hyase no mfidi a wo mo e de ye adwuma no na network no ha adwene pa Adom News in Central for Ekopimo ewo Kankwe South. Na mfidi a womo edi ye adwuma ne network no ha omanfo. Omanfo bi a womo ne Adom News in Central for twetwe nkomo no womo de nsem sei na tudwa. Yen hwe mi. Mpaso nipa mienu pe no ma hwe ba ye hu se omkora de no efi omo mbae be 3 hours ni. Be bo 12 meko fi meko ton ade nti meko. Re me ba no ko hwuden. Amba am se network no enye adwuma nti Yes, and the Chinese network and by Edmund Okankwe South District Office Electoral Commission for Electoral Officer Woho David Cleland Chinri any Adom News in Central for Etwitwen Komono one nso ekire nsemu sei Nyame adom ya ye bibia but there was small challenges which I think is normal a network but the IT they are working vigorously to make sure everything is rectified. In Central for Etwaso Echo Ablekuma West, baby a woman a registration exercise EB. Also na network no adwene anche bia na mpenifo edito yen Central for enim se network no ahyase eba electoral officer bakwa na odi ni dwumadi e Electoral Commission Kate Lai edito Adom News in Central for enim se yes start about not network ni ko down enti ya fe na ya start ya hyase ya start enti ye hope say ye be register for be omo ni Ghana card ni ko fast chain guarantors no enti sesia Ghana card for about 5 people pe no mukita Ghana card omo maka nyina ye guarantors na wo sa voter limited registration exercise na emo no wo sehwi dwaboso abaton pesua so MPP constituency secretary no babeto dwa se NDC election IT director we prano eno achi nsokura no womonte womo ho ase we si we de akura be register we si we de akura abe register de koso ewo sehwi dwaboso Adom kase edeba ne abato commission ehedi ntwirase ewo mensini awoduo mu no ukopie mu adwaboso mensini mu afiti anopa adwumade ne hyase emunyoyi amanyoko akase mienu ewo omanga ne mu ye NPP ne NDC amanyoko ne de pemso omumienu nyina ehwe omanfo betwere wondin ene wo mudie ansana omawo mu akwakwetwere wondin ewo dwaboso district center mentime wase bi asore wo omanfo bi a wabetwere wondin ne NDC constituency election and IT director Francis Nyamete Entem Isenti Ucha womu nyini sa wode ya danse sa semi NPP amanyoko na chitafo wonom te ya anya wo mode Isenti wokobo NPP constituency secretary Maxwell Kwansa amania assembly si ye no ni honum bi ote yepe ono so ne bu anwoso oba wonom a obayire NDC amanyoko na IT director yibo etete na tade ebere mu ye den no manfo bi ba betete wontem Isenti isi jaye adwuma na woye no eja ihye bambofo nsa se wonhwe masomdwe mransa na wahye dwumadie no ase Jumadi na yedi no on say yisi mlase say nimpa na area ho for at least 6 months kwa oni rice was ochro ni din wo ti yam biba ko fan ko fo omonti area ho bi mu free also bi mu free kuma se area bi no mo ba bi say nimpa say what here o say meti dwaboso yifa asia yifa onim ba bi o ti free friend say kwa onim etina ye say be prevent sanko fo no me me phone say me twa
saa nkwara ne pictures ɛna ɔmo nyinaa adwane yɛ na baako baa na ɔsi dɛbi woni rice bɛtwa mo pictures sɛ meyɛ bɛrima a mefa meka no makora ɛnkyerɛ no so nti mɛsɛ mede kyerɛ no ɔbɔɔ me nsa nti ɔbɔɔ me na me so mepem no nti na ayɛ sɛ ayɛ boys ayi nti ɔmo separate me kora ne megyina baabi wona secretary no fi baabi ɔbɛsɔ me mene ɔsɔ m'atadeɛ atwe me tete atadeɛ no fat na nyɛ sɛ ɔma nso me mu anka ma na dɛn sɛ me mmie no nka adɛ sɛ nka ɔno da hospital na me ma kɔdam anaasɛ akɔdam ma ɔno akɔda hospital nti vat me ho dwe me wohwɛ me nsa ho koraa ne atade a atete no Ghanafoɔ bi a ɛnɛ ananura ne de di kan koraa ya wɔn so wɔn din ɛkɔ abatoɔ edi nwoma no ebie no wɔn mo ɛde to wɔn nuanom nkae a wɔn mo kyerɛ wɔn din sɛ wɔn kɔkyerɛ na yɛ wɔn asodie ɛne wɔn asɛdeɛ sɛ ɔmamba pa yɛyɛ biribi no wɔnyɛ mfie du nwɔtwe nko ade a woyɛ bie wɔn so bi ne Adom TV kaseɛ akasa. Electoral Commission hwɛ nim sɛ nipa foforo bɛ sɛ mpem ahanwɔtwe aduonu baako na wɔhwɛ nim sɛ afi obetimi atwerɛ wɔn diama bɛka abato edi ntwerɛ nkrataa no ho na wohwɛ afi mpenu ne aduonu abato no ma nipa bɛ sɛ mpem dunson na ɛkyerɛ abato no kwan a ɛfa so ɛno na aka ho bi ama wɔn a de wɔn ho agye free SHS adwumadie no mu ɛne wɔpia bɔnten ɛbɛtwerɛ wɔn din na wɔn kase mu na ɔkyerɛ sɛ ho hia pa sɛ wɔn twerɛ wɔn din na afi abato no timi eyi nipa boa ama enwu hwefa nkwa no akoso atena ho me ya pa asement mi anto oban in election 2020 afa manya ho a metimi abo mfie edu nwotwe ne de no ho kwan se metimi to aba abato yi na kakra me so me ka kire obi o ye first time vote minim say first time vote assembly na say ECD data ba point say over 850,000 new registration e ba be ne tere say emu Mohammed Gupen e de wotwe 80% and na free senior high school beneficiaries. Teachers abuwa yɛhyɛ ɛmmerɛ kyɛm abɔ afie teachers ne maya to say ayɛ times 2 na nipa dodoɔ na 8 bi nkɔ school ba Dr. Magnus Baunia ɛne Nana Dodanko Ekufuado amamu ne yɛtumi awu sɛ nipa dodoɔ na 8 mi akɔ school. Asante Regional MPP organizer Rafael Patrick Safo woni Adom Kasia bo ho nkomo. And these young people who are also beneficiaries of free SHS no me say debi ye be hia ne na ya to adwene form of forum na we take a decision because mabunu ni gidi say o chere dwumadi a free 7th kosi 27th electoral commission e be ye no omo me free SHS graduate no ehun hia omo ba because e be determine December elections, the kind of government and the president of Eba. I obeti abo free SHS mo ban dia ma wo. And they believe say Dr. Mahmoud Bawumia and the MPP government is the only political party and the future president. Adom TV Badwam kaseɛ na uguso no na edi chochro ya ye koremu asokore mampon wa santimante mu anese mada ana oba akoratua no fo no aposifo akyere no ne nyina ne sɛ o twere ne di mienu eno hu nsɛm Adom kaseɛ edeba ewo abatoɔ commission edin churchra o churchro ede ama wona eni voters card no ebi ewo asokore mampon no aka ho bi ama aposifo ensa ka maame a enei opie ho se anka obetwo ne din ewo ne mpre no so na ne nkase mu na o kyerɛ sɛ ɔno de ne card a ɔde to aba no aira na ebie kwan sɛ ye twero edin na ɔno nso ebetwero agye foforo eno na abatoɔ commission nkase mu o kyerɛ sɛ ɔmodi kan ede nkasa ho aba bonten kyerɛ ebrekora wona won card aira nyina no obeye edi ama womo na emprempre maame a wawo fofora ne ba atuanufo no ewa posifo atenaye ewa asokole mampon a womo eto enhwemu so abato komisan ewa asokole mampon ayowura ire Angela Afriye Sapon ne Adom Kase ebo ho komo edika education say double registration e bomu ti asese why bi da na sa ayira ye be bie kwan ama ya replacement and access why bi da na say bia o transfer no so beba ti ebo ho de wura anti because online on ebo ama to me identify those people nti ye de omam ye de nema police for ni ameka chi omam abonten se resrem registration ya ma omunye bi da no se wunye bi da kura na ne ya ama so ye bi da na sa yira akonya beba ama ya ye card ne foforo ama na se why bi da na bia bia na wo ye no watu aba ba bi foforo so no so akonya beba not to me transfer your vote na emom se ne de won true ni din da no kwa ne ye especially omanya 18 years afi omanya 18 years ekon ti mesese obi a enya abotre why bi da mensa ama ensa me ye bio
na wo Upper Denchira East edin a ye twetwe de won de ntimi antwere nipa ba kokora na de san ya de asa chin ne ya ye hwede nyame beye honso nsama ye nyaye enie said ya baton pesia wodu bi so kwa afidi a wode register nipa no enya adwuma no sanso na wokọ Upper Denchira East abato bro no so a enya adwuma wo honom saa Adom kase amane boni Mohammed Radiudin Rasco any road of Chire abato commission penipo wonom atwetwe nkomo no wode tu dwase anopa no anu hu se afidie no emma enso nya de obetimi aye bibi ya afa hu nti na omanfo gyina ho sa wo hu de wonye wo hwe kwan se beba na wa hye dwumade na se voter registration machine na started enter more details. Yeah, we got to a point now system now my alert say there was a software error. Na say registration and panel details na enter me agent biometric ni baby but enter me also because of our system error. So since then we were thinking say but actually new information say a general problem across even central region, any other mountain, minimum could be in the Ashanti region, eastern region, Bono East and Bono, Mabisa almost now, also the same challenge was. So as of now, sir, you was a challenge in the Yantame register Obia every a month for by a field fund by Yantame register Obia in 4. And what your fast aquanian so edit to one more, any fear do what tree. Any amanfrafo anim se manfa won ho emefore omanfo mu emedi santenenim isanse wuni awoba emra no enobedi yes start here more than make sure say nkola omon de ba no pa no manye 18 years apart from that no mo ya Ghana for eno na hia then number 2 they should also boana sa double registration no multiple registration no baso because omo hia konfo say omo vote ma omo but this time around, yeah mistake now throw dimbu. If you say Okada yera, now one kind of now the system it will show you up, and so you will not be able to vote in any election unless your citizens are registered way. So Adom TV kase na uguso shano wo Badwam so na wo Unimark IJ campus I wo jolo no any University of Ghana campus die na nya gro obi antene ho ase fi se wontimi meto something don hwe bebre abra yentumi ntro ne din ehon so se da na etie ewodi ni twotwo mu no kwadwomensa abrampa ene asuafo bi ekasai About was in Troy Electoral Commission or Senda no says when Chire universities ahura ebisu kodo wa ho na Adom kase bo anan ko Unimark IJ mi Chire GIJ one campus a ojolu na yezi nchire wo no na onyaza wa chase bra na wabo 12 ma wapa ho ni nan de network a isiziri adwuma no na no ho akoba asaminti na nyipa group ho a wetum ze ID card ahye ni nsem dem na party agent awo ho when Adom kase twetwen kwamo no was it too gwa but process na cost money because AC started exactly 7 o'clock and then we are here before 7. They came and set up, let's say around 8 o'clock everything was ready. But as at now, there's not even one card has issued out. Oko inside obehwa lady biti hwa ye try say ye twa no picture na anka system no pick but slow but easy aboy ye nyina mane the various parties na mane the effort they are putting in place to make sure that it works. Yachi ado call University of Ghana campus yedu also na za olkodo ojowuru no onye sonoko fees za olkodo o University of Ghana campus also na network ninti omanfo ntumi nya won card ebetuma case ni pede wo University of Ghana ze yimpa odi nkan ya ne card no na wa bo 12:30 to 1 p.m. ansa na yimpa no nsa reka ne card dem sami na esuafo na ahona na wo ni bi onye Adom kase kase ozi to gwa obi wa ho class ko obi wa nso be baby kwa mai nkofo bebre ko and it will affect some of us. Don't say idea enye nti e say ye di blame ne den efama isi no enye na djuma ye nti onhwe non tutu ni nema ye yempese o china nso the same mistake no be happen. As time went on within midday time they were able to solve the problem. Ama bibia ye kama say registration process is ongoing. I wouldn't totally blame the EC for what is going. Ebe kodezi assembly na ya ma Adom kase etiefu na shofo wana swati kojo mensa
abrampa na mansiabo na wo Bono East Mantom no modie NDC ne MPP nyina agitu mu se bibia koyie pa asomdue mu o mu se de obi e ka challenges no fidie no age ne ho network na no apɛ nanso anu free ho no de bibia kɔ so kama honso nsam etodwa eni ene na abato komisan ehye di ntwerase Adom kase amane boni obrempombo wusu ene amanyoko no titafo ne omanfo bi won kwanta sa otwetwe nkomo no wodi tu dwase obeduru onu hunu de wonye esanse atran wono mu afiti anopa omose configuration ebo obese no miensa eda yisi ehye di ntwerase na nipa nkono pe ena wo mu atimi age won card e wo bono epoye mantem nim ne senti Adom kase ebo pini NDC amanyoko ne NPP amanyoko ne wonum ekasaye na wo kyerese we same fidie ne nya adwuma dwumadie ne de akoto ten abone bia enim Isaac Donko ye deputy regional secretary wo NDC amanyoko no o de sansem we tudwa bia yakoko ababe pi hanom one difficulty or one challenge I realize and is printers no e wo challenge na network challenges no akoye te say bia ye nam nyina within Bono East hanom it's so surprising say up to around 12 o'clock no na ye nya enti de enye den and printing cars because of network challenges no until whatever is there I will say is no rectify say be action yen nyasa challenge ni bia no ye bompa say omo betini aye but it was to say there I don't think that is going to help the work and wachi mantem na Sara coordinator e wo NPP amanyoko nim Jeberi Abubakar enso kyerɛ sa asomdwe mu na wo mu eyi adwuma no makoko telephone north Chichima north now Kitapo south about number no share that encouraging but they're very peaceful very cool politicians like NDC NPP I can see that our friendship, our relationship has been very good. Yeni NDC for the deep komo, the deep boom, bibia cool ever hase. Nti enenso nyame ayadoma ma de achi ye beto so na ya hwe ye mpa ye ne se de si ye nura challenges bebre no ene de ebeba form se ebeba kra anya kuma bi se be yadodo na betimi de wondin ahye enkrata ni mo ye monwura yensam foforo mu kra na enra na morning show host wo Adom 106.3 edwason sam Chief Jerry Forson na woda die oni abusia no nko ani ne mom cerebral palsy for ya yabo wo no ya wo su ansa disability foundation dan suman ene ono won ekodi birthday ne ma wo de ko che wo mu wie yesa to nsadidi ye na efekeke ehonso senate Host Emma Adom FM morning show Chief Jerry Forson ene enuanoma sebe womo eyare eye cerebral palsy bi aka wono abom edini birthday fefefe ewo ya owusu ansa foundation ewo dansoman Chief Jerry Forson edi achede ahodo enuane diapers semena ahodo enema bebre ene de koche enkwadei ene womo awofo enum abra Chief Jerry Forson ne Adom News Central for atwetwe nkomo no wode nsem sei na tudwa me gidi se nsem tradwuma no ayeye no se ye no studio no free ho na ewo ye de kwa abontene no so ehu hia pa I believe that near Bonifrani impact in Sunsanso adwuma no ayeye no enya wo omo tie yen omo hwen no abraboso no ehu hia over the years ma woda bia no me kwan amefa so edi no last year me call sola hona ma adopt abofra bi ewo honom this year me bom pan yakopon de to makoma so say enuanom a ana yemma ya omonya cerebral palsy condition ibi meni omo emra ne emra medi awoda no general manager a ono enehwe ya owusu ansa disability foundation Nathaniel Dazi eda Chief Jerry Forson ase founder a ono eneda ya owusu ansa disability foundation enso ede adesede eto manfo enim se womeye foundation no emwa medenya me ase ama CJ se na woda ewo na koma so se obeboa ma cerebral palsy nkwada ewo Ghana hana ebi because anyi omu nyina ani na omo so ono omadi birthday na wahye maamefo yi nkran na wode sedie so ahye onso wo hwe nkran na nimu a sedie nkran as a nation ye ndi bibi ahye dade ma wo no awofo titru ansa na aka nkwada no because onya wo akwada we ya
all your life no maame no woyɛ adwuma woyɛ aduane kora adwuma nkrofo nto enti ehia ma sɛ yɛn as citizens of this great nation no yɛhwɛ kwan yɛ betumi afa abom one yɛbɛpɛ baabi yɛbɛtumi house saa nkwadɛ that is the appeal a may sɛ aboafo mbra na yɛn nyinaa no yɛntumi mpɛ baabi ya nkwadɛ yi yɛbɛtumi de ɔmatoto ne yɛwɔ doctors ne nurses wɔ hɔ a wɔn bɛhwɛ saa nkwadɛ yi na afei no yɛtumi ama wɔn because wɔn aduane di na ɔkyena sɛ kɔm so bɛde wɔn Menya no so na Adom TV Badwam kase na ha ne bema kwan na no pay ye de asie ye da CP umre no wadaje a wo de ma ye ne mom koso na hye afena de bonkrata no online stories ne ba be sima mienu ye be saba ne ato aso da se